enne ya tena se nananom ensem na afi so abakosem enne ye baba behwe ekwanya ye fa so nya kwamaya na se kwaman nana obri ye bo a abreso ebedane eye kwaman kese na afi so ye binya eye kumase ne asanteman edi efrimu ye wi so ane ahwe Adum abro no anase ye ka kumase abro no edi so wonso no nso a bia wo ena afi so no won edin no ene won din no nso so asakire enu nti ene me ne wo fa Kantanka teacher Kantanka a wo monarchical historian and pedagogist ena me ne natenase a ye de adesua etisi ede ebremo timi bomo ne say obagia akonya atenase esanse de yebesua no edoso medin ede ma me fuzi anti mema ofa atenase ne akwaba na afenso ye de adesua no de atomso ofa wada me mo atenase o mejo so ebro from bachana pome ede nyamiase ofa wada ma ne de egu apono so ni ye hwe kwa man ansa kwa man eba beda ne kuma se ne nchiche mu miensa na the stages are free ya na ye ne miensa no sa wa baba yikuma se no enti o was say ya na ye ka de edi kan no o fa me ye hwe kwa man na na obri ye boa e kwa man yo nkro enshase nyina efiase free ekurase kuru ase enti se nkempempi nkegasa obi ekurase ni kura senka waniji kuru ase enti kuru no mfiti ase no ene ese hoye ebia ekurase ni eje se kuru no mfiti ase na so hoye kuru na sinni ngasa enti ade ase ade ase de ye de ma omo mudi hene no de na mo musu mi enya kru no ekoye kru kitikiti efiase a kru bi efiase kitikiti samre no na efre no ekurase efre kurase a na afi abeye kru a na kru no nsusu asan pagya no mu na abeye kru kese abeye kru kese a etimi san pagya no mu a ma na beye oman enti na kire se ehwe kwa aman a efiase se kwa aman ketwa bi ena eba kwa aman kese ena beye oman okay so enti me ehwe kwa aman enti kwa aman no edin kwa aman no de enye oman a eye ndi na de kwa aman de kwaye man okay kwaye man oman a jese hye kwaye okay ndi kwaye man na eno ni din kwa man no sa kwa man no a ewo kumase mfimfin ya sisi ya yekase ye baby ewo pa ebetumi akase prisons kumase central prisons na chiwa ana se ene court ene kumase high court ni appeal court nyina baby ewo no sa ho ni nyina kwa man na prisons na chiwo ena baby asante we restaurant bi o Kumasi catering restaurant Kumasi catering restaurant okay eho ene Kumasi post office baby asisi emze Vodafone for na akoje Vodafone for na post office for so the post office for no ni Vodafone for no ene edan no a esiwo mimintim no a eye soja for ena military fort ya eno no say eye museum military museum no eho kakra no ana na ye kwa man okay ya je se kwa man a owura mu a obu sa dan sisi ho emu na kwaya ne de na ekonanim etwa ho ahia ko chiri na enyimfo a edi ka bae ena empempi ebobo mudin a efiase free twum ne ntwi kobia amamfi
twumne ntwene ni ba anuanom mienu ko bia manfi hono so ye omunua saa oti akenten ansana obiri ebo eba tina so na ekwa amahina na otoso enan yo ndi saa ahemfoi omunyina omase ne kokofu ndi omufi kokofu kane no na eso obi akura o baabi a onantifi baabi a ni busuafo wo ni kromu wo de wo mu a no anante abedu ho ne bia efu no obeya no abeya no asan akọ njimfo omudi ka ba nyina no na etse kokofu no mufira omu nti efiri twumne ntwi penso ba nyina no omu no nso behu se obi wo ho ansa no mbe omu benya asase no na asase ye de chaw anase okonje anase waaw ne na mana akohunu ya samre no e odia so obi wo ana obi na na wo ho a ana obi ben wo timika se tunsa eno na ya na nkrofo bi se mekoto asase no samre no mpembe na metumi akasa ya nton asase nemo mo tunsa ya na ofa ne se wato asase ndi nyimfo di ka ba ya bepem na obri ebo ndi no na obri ebo no ba ya ne de na chese efiri akurase aba kuro ndi kuro no hene ene na obri ebo yo ndi ebe ono ane penso no ena nkura na atwa no ho ahia nyina oboaboa omo no ena oka omo boa no ede omo ka kwaman no eno saa bia no na ene efro ho adum no adum no awohuno no enya adum adum no hyem kuma bi ena nkuro edan bi anan na ekuro edan bi enum na ekuro edan mi ensa na ekuro sa nkuro no a efro kwaman ho ahia ni nyina no na obri ebo a ene wonyina ka side wonyina ba beka ama wonyina ba be ye kwaman abra o man kontokwa bia mo munya be ye kwaman fo ndi saa kwaman no pagya no mu no eje sa tre kwaman akura aba ye kwaman kuro ansana ayi ohin kasi o setutu na se opimso setutu eba opimso setutu ba no ana ode kon eji bikan ho na jese kwama no aye kwama man enti mura na twumni antwi ko bia manfi oti akantene mo re kurase ena obri abo aba no de bi beka kan ho na be ye kuro ena o se tu ba no nso opagya mu na be ye man enti kwama nkese ena kwama man na ofa kasem na wo kase friend say edum ye ka edum a edum di na dane nyina aso na ye ka edum ankasa no edin edum no asa mebe edum edin edum no so no na se kwa aman abosie mu nyina no efi na yentwe twum ni yentwi eba akrobia manfi ene be oti akenten eba obri yeboa ansana na no obri yeboa ansana eba opum so setu a wodi kan ma no be ye kese be yo ho kese ya asante efri mu aba adentina edin kwamai sesi inni hobio yo o mind e kese no sebe o komu a wo hu se nkuro bibiri asesa omudin kwasa bia na sede na kuro no si die no ene ebia na ne se makoma na omode kuro no sede omusi bo na ase efaye no esan de saa dodo no asesa omudin kwasa enti enyanwanwa se kwaman no asdane ebeye kumase ndi ebeye kumase no na jesese kwaman no eyira ebise kwaman no ena okeka dombo mu abeye kumase ti kwaman na abewu kumase tina jese nyanso obafra no ho kwaman biem ndi oye kumase ansa na ebeye kumase no na ye kwaman yo o family edin edum
Ede ne nye den dum. Yo ya kase opem so se tutu ana obepaja kwa manu mu ye no man na ya bobo kwa man himfo ya ka twumni antwi ko bia manfi ti akenten obri aboa no samre ni nyina na Adum ni ho. Okay. Adum no ase ne se enum na enum no eye oman bi so nkrofo ena opem so se tudi wo mobile na do mba soe kwa man fa bi sa kwa man fam kakra bi na do mo soe ena ofre hono mo no Adum. Okay. No Adum grover na de enum no mo ye enum fo tutu enyina sede asantim peninsem ene ne amanyosem etie no ansa na obri aboa oye kwa amanyene obri aboa no omo edi ka abobo mu no mo nya asante hene no mo ya kwa amanyene omo ya kwa amanyemfu na sa kwa amanyemfu yi opim so se tu ba ya ode ne santima ba ye ode ne kumase man ba ye na ode ne santima ba ye enti kwa man no ene be ye kumase man no enti sa ne kumase man no ode ba ye no oba no ode dom efiri ba bia na owo ansa na oba no ene ode omba ye eno na wo kire mu no. Okay. Se eyi fa na no free eba no free akwamu no na ewo baby ende ye fro ho no mo asama nkese enne nsawam na ho nyina enne yi popo no so akwapem. Okay. Enti nsawam ho nyina asama nkese pomu ho nyina enne akwapem pepo no so enyina ena oka ombo mu ede ye ne man akwam eho ena opem so se tutu every danger okosue akwam ho okosue akwam ho no na aman no a eka bom ya akwam no okra akwam hene na ansasa sreku se obidia de ena o man asojafo se omomo no ho ban ndi asojafo no mo yakuo mienu ba ko ene asafo na kwamu no omo no fra kwamu no nti no ne de ombaka nipa na omo ho dada ho ana idin akwamu no beda omo so. Okay. Ena enum fo nso a opemso de ombae no de omkosue kwa maiwa. Okay. Ya omo no nso no edin enum no ende adane abaye Adum. Okay. Na ebanisen ena enum no a opemso de ombesue ho no enyina ya te asese adane akoye Adum nti ase wum kasa de dane ne banisen na de nka ho nyina nso ye befre na Adum. Eba sa kire se o man ekonanim no ena edwadie eba ye nti o hwe Adum a ade e frɛ no stores edoso ba nti sa ena aban so ba mu obroni aban bai ena abibifo aban so ebaye free kwame nkroma penso ebepemne nyina na aban so etimi trase wo se aha evi akopem ha maka mu nyina abom mu de sei enji aban krata mu no ena aman na o nyina kwa aman no kra ka ho ofro mu nyina se Adum mepe se me kire baby a maka bomu ni nyina se be frɛ ne se ya na Adum no ebe kata ni nyina so.
na wo hwe Adum nankasa ye Adum no de a ene ba bi kuma bi ene efre ho Adum ofabaka say edian hodo na say abrono ahodo no omuhu say Adum de ne na efo ntine mu de Adum ne to so ana say ye akrachefo etete o mabrono a ya ne taye danso efiri ndie nananom atete no nti obohu a akrachefo abrono o matete ye aban ne ma o matete ye no eno aba ba sei nananom de no nti to da bia enipa kro na yetwa o mu fa baabi na ye de akoka efa baabi ho na ye de fa no a sabe ebeto o mu no kra na ye de no ato o mu din enzo ona mi ne ko ka se o mpenesa abai na se o ye na ade nti de o mu ne se ye pe amane ne amamra hunu dia ene na ya fifi mu ne hu se over neze a friend is a abrono no o nyina ewo ahemfo wo ndeda wo ano ye hwe Adum idie na nanu mo mudi kan be dia de se Adum ahemfo no ye benya mienu anase miensa edi yo opimso efia akwamu a oba no ya ye di enumfo ma no edi akwamfo bi nso ma no so omfo omumra no odi omo besoe asafo ye omo efra omo ai akwamu no odi omo soe asafo ena odi omo efre omo enum no esoe bebi a omo wosisi yo nananka kane no asafo no kura na ben Adum no yesu ya de ne behwe ni nyina enti asafo ne dade so abanyina na ben enna BBC ya omo tu akoba bia omo wosisi na enipa opimso edindi ka baaye no ne frɛ no Enum Asamoah endi Enum Asamoah no enna oye omo hena odikan nachi enna yimfo fufuro nso ebaaye Adumata ene omo eka ho enso ebeka ho endi ye ka Adum a na jire se ebetimi adika abo die odikan ene opemso free Enum bana akwamu efa no ane efre na Enum no baaye no one Adumata Enum ata endi ene de efre na Adumata Adum Asamoah na ye friend Enum Asamoah enze say de dina da na ye Adum Asamoah Enum Asamoah ene di ka na opimso baaye ene di no sesi akoye Adum Asamoah na chi ena ebinum so baaye ofa adamo we de ye hwe Adum edi na wie na ye hu say abrono ahodo ka ho na mu Adum din ena aye aban ne nchechire mu no omode abekata na nanomo enso so aye fence aye abrono ahodo ewo ho eso odama me hwe abrono ne aduoson wonson ofadentina ya na nanomo anka no aduoson son ne mu ka na aduoson wonson yo se ye akamem no ni titiri asantemem no ye kan ade a ne beba be guso no ye bonpo ebi a yese wo ha eni mienu o ha ne miensa aduoson eni mienu aduoson ne miensa aduoson ne nan ne be guso no ya na ye de yese ayere sento so ede enti ne afre na ewo enti aduoson ya eni ji aka ho ne se enso bi guso aduoson wonson aduowotwe wonwotwe aduokono wonkono ndi sana di guso no nti na omka no ewo no okay eso family hwe aproman edino yedi kan aboboso dada
ana ofama mensa nkom na memobodi ne nyina nso so bio na yemfa ne edi no ya abroman abrono no abrono aduoso wonso no ya abroman abureti aso de nchemena so adontimu edum edwa akyeremade anamenako ankamadu anu apeja ankobia asrato ase atana ho anochekoma ho apeboso apetesnaye apempua ana afenso eye apremoso jase asamponso asafo samai asem esikeku obetimizo aka na esikaso asomfo asokwa etuto atwereboana ayakase ho ananta bimpe boahetiemu bojawe bodomase burase dampankase ho dade so oba daboase denteso deboso die twaso dia konfoase don tuaso dompem dominase dwabrem nhwirem hema ho hyew kejetia kete kotoko kosei kwadane enkram netibanso enkwantanan nkukia nsanso nsanie nsuase ntomem ntontomu ntuom na yeko onyina mensuase pampaso penanko na afenso senyase sramanjeduemu sentuo srebo sechi subinso tipri na afenso topreman kwanta wawase ne brakose ofa eye abrono edioson wonso no enyinani ofa ne ka dem chemena so a kyeresen yo edin no utimu se wote kasa bi wom denche menaso nti kasa bi ne ya ye ne tietia etwa so denchem ammenaso okay we kyerɛ sɛ ne nsuo deda kuma se mamu babi bebre ya nsuo de oba nsuo a behu denchem nti babi a denchem oda kokɔ so no san da nsuo na ayi babi a nsuo ayi amena ayi eka na ebe nsuo na adenchem ko hata wo ho ho no ajere se sa amena no so no obuhuna denchem wo nti wana efa denchem na so okay edum de yedi kan esu edum no so so edi ho no fa ye hwe adwa yo ka se adwa no em se ekire wo ba kire ba bia wo no ko ni mo medin no ana ye kire mu adwa eye fidie bia yesum ne yaje ho yaje ban wo fidie no na baby a ya na bia mo bi egoro ewo no etimi ebobo sa mfidie no ewo ho na yajeje ho enti sa ai sana na ewo ho dada ena ebeye kuro enti na ye adwa nya say efidie yesum de yimua ndiye se wa ye adwa na kire se osum fidie no wasan agye ho so ode aduane agumu ndi aboa no be wura adwa no a yaje no mu edidi wia no fidie no eyi no ndi adwa no eye brono bia na wokumase a sebia nyaado yi sese nyina da so ho from no adwa adwom okay ofa ye hwa kyeremade yo akyeremade no so ye akyerema baby a akyeremafo ana akyeremanom eti na baby a akyeremate no akyerema ye omo bo atumpan endi o hena tumpan ne bia tumpan hena no e ho no ote
Okay. Ndi na kire se saa bia ne nyina ne wo mo atwa no ho ahia no ya na wo mo nyina ya tumpankanfo ana wo mo ayesua atumpan no na wo mo aba wo mo sisi kakra bi echi ho ono na efre no atumpa ho ne achirema na ti ho. Okay. Achirema de na wo fa we nso anamena ko yo anamena ko anamena ko no nso frikasa onam na okun osandene bonsupani ne penso ena obosa akonwa no obosa ohene no ya kire se ekun ena obosa ohene no se menam ena mekun nyese bia makotena se ena me kire se mumfa nkoko menam nyina na me kire ti menam ena mekun na mekomanim mekun ekomanim di menam na mekun no obo eho hene anam na ko. Okay. Ene nyina odaso enti samre no obo ye no na ai osante nyina himfie no na wo ai bia ai wo no soja fo no effort no ho na ne wo enti sa nkruya ye kekan nyina na ben. Okay. Nyina bobo. Okay. Enti ofa anamena ko. There's a owo eduma kasa ana se gaze Vodafone side hana ana ze Vodafone famu hana na yemfa ewo a sa eho na ewo anamena kono eho na ehye ofa na anu nso e kasa no a enu nso ye brono no abi ye kan brono no eduoso wonso no ye kan nyina wo ba bi kuma bi bia kwansini ba konkura ena ni nyina ahim ebize na nkuro no nya akese ndi ano no ewo Prempeh College echi ho eno ba ko ho ana no ba ko so wo ba bia ye fro ho Adum yi na no no mpempi ya na nka ye sabe enyimfo a ya aji wo mun ko nwa afiri wo mun nsam ana ya no muta tena sa bia no ndi uko kukufu ano ho uko dwabia ano ho uko mia nkru akase no asanti nkru akase na ndo ho kese obi a kese bia nanka odi akonwa bi ni awa na fi ho na o makochichiro mkru e o baby oni ndo no ape bia na bibi fufuro ka ho yo ofan pacho na apeja nso e apeja enso ye ayi ohine bikro ana ohina oti yewo ohina efre na apeja yene na apeja na yekuo ekuma bia eno wo ankobia ono na sebia nyado ankobia eni ho a ono na na apeja no se yo ye bae ene se osandene ose kwame penso ena na etuduro ene aboba ene tuo nyina na wo ayi ankobia ho ndi omu hu se debi esese yetim na ankobia ekuta sa no ma we nyina yebeda benya ne na ose wayeku ndi saade a ene aboba etuo etuduro no a yedigu tuo moto no wo tuo enzo de ode bato no de o hemfoforo nhwe so no de no ma ne ba